Well, Masachio, me moachiba Ghana and Nkommo so achia jitum na jidi se embuye. Mamenchia nkromi ensen eho na eja etwa mafruma achem kwaben kumawura so almighty ahafo ana afi deputy awoba ma chairman opei mejidi se bibia na me kwa so ayeko kama anopei de menshada me Nkommo no nshada nye Nkommo a chese ema akomato yem sa afide aha adwenia ma ema na ebro so enu adakra do masa de krata be pi so se onko classroom ne enko classroom china Nkommo no sha ase nkete ne nyina de anotu mu e de adesede ne chopa ema utag fo na yesa asra ban panyufo mu ne mu adwubaifo a omudi sa Nkommo we fair wages for ana afi labor commission for ana education ministry for say de eseso mo ye bia ma menti me ho asene timi free ho ma ye offer asenem ne nananom ne ekunu ne yerenom esa akosua de wosuapon mo no say ku ya daroma omuntu ana mo no mo nye ba akwa bedu na no pay akrata asa ba bonte say you take for the on sa akrata say abaya anhwe ne wa anhwe omo conditions of service ne wasema nka onyameni nukwani omo nko classroom ne enko china adopei me share sa kasa na se na nya nenso nko na meka ho ase bosumi ni ana masra abaya sra yutagfo abisi na no pa ye kasa se won ti die si na se a ba kasa eye normal se onim susanso asa de we de ba ana asha ase de ba ye ka ba kasa ye de bi wo so so nim yonne ana hawa saade e koso ye betim di aba e ka ba kasa bia ye tuatua waso mesrew ye nyina ya me anu minimu bi se ba bia edu no etua ya nkasa ye ho se suku pon cheche for etua tie no atra 3 weeks 1 month eko egusu ko ye hu se animanim ya ye benya anu aduro bi a oda ma oye mo nhihyew if you say insurance so e betima free saade we a eko no fin sa no unima anka ya hyase abohom pa ya tu anamo akasa akira aban akasa akira itakfo e de adesede ato afani nyina nim se onsi pro no ma no kuredie entimi nya adwuma ya bedu sa mpempenso we free say ejidi a itakfo wo e wa aban we na o say ni mpanyifo mu no jidie ni sipisa jidie en sipisa if you think conditions of service there madaroma anke anu baba ni jidie na de krata ba ni assign ni stampo pine abanu afani agya tum say na beko but atrawo say jidie Nkommo na yedi nsisi se jidie nso nima nya de obi abaye be so obi ani da because de bia da no na ase obi tite obi de bia da na ase obi sisi obi sa woni munsunsuanso a teacher fo atu atie di abre school pon ne adehye o ma mesre onka ye mbehyehew mesre fair wages foi labor commission foi Ghana mampanyi his excellency Nana Danko Akufo-Addo ana afa utag mpanyifo yesre mo wadaroma asunu mienu ekubiribi ada se ni nipa omobre in this case no nya asunu mienu na ekobire o emenu mienu a ye gi nimdie free sa abinfo mo che ade o ye ne ye bre if we say there's too much distortion our educational calendar dim too much distortion our educational calendar dim ti de ekos yikra no esa depin crisis no ene esa worsen the plight no and esa distracting a lot of things mesra no pay masem kese na gina adisua wonsem a ye tutu na ejeje mu biko emwa yan yire ye ho amagana mampe nturi na ensi fom na yan fa de sede so antu utag fo ni man kan cho se ba bia du no ye gitum se odwumani bia se fata na ketua na mum ne kwa so adwobrel emrem a ya ba bia ekono enkoyi kra o ti utag fo na nkasa o mo hweme anopa we
aban mu mpanyimfo sɛ mo yɛ adwuma fair wages so sɛ mo labor commission sɛ mo wɔ abankɛsie mu madaroma ano baabae ntena se nkɔmɔ a gidie wom muntu saa na mo no na afei yɛntimi ɛnkɔtoa ya desua so na saa nipa wɔn ni so ataa wɔn nipa efiri akyirikyiri bɛntɔ ɛbaa yɛ a wɔn so adesua nkɔ so wɔn hu deɛ wɔn yɛ awofo a wɔn yam hyehyɛ wɔn a wɔn ma wɔn nim baabi a wɔn nenam na saa ha no mfiri hɔ prɛkɔpɛ ɛmfa ma yɛ ti masɛm yɛ adesrɛdeɛ masɛm nyinaa yɛ adesrɛdeɛ na anɔpɛ yi sɛ yutagfoɔ madaroma yɛnim sɛ mpanyimfoɔ ne mo kasa aban mu mpanyimfoɔ madaroma adesua deɛ uyifiri bibia mu ɛnɛ wiase a ɛnyɛ yie nimdeɛ deɛ uyifiri bibia mu ɛnɛ wiase a ɛnyɛ yie ti madaroma kepɛsɛ ti asɛm dɛ na ɔtwi abɛkɔ na wie kra no na yɛtimi ate asɛm dɛ sɛ a teacherfoɔ ku a ɛyɛ utag no wɔn atimi atu anamo ayɛ sɛ fata na mo krata abɛtɔ abɔnten a wɔn sa weta so sɛ yɛnkɔ na nkɔ kyena sɛ aban hwɛ conditional service na ama ehu kakra na yɛm hyehyɛ kakra abɛtɔ yɛn mu bi so na Adom Akufo-Addo ɛbrɛ ni nie demonstrate your leadership skills midisi no na me ka wo sɛ nkwanhyia ho nsɛm no guso a ɛnyɛ papa afi hyɛ aseɛ ɛna no pɛ ya metie me nuanom Adom FM fo nkwanhyia basaa asi mfiri mantem kwan so baabi truck yi na akotwia fo obi so manipa baako afiri mu na nipa bi nim so aprepra esi afi mu nkwanhyia esisi na no onti aseɛ mesrew yɛn ahyɛnkafo yɛn passengerfo yɛn so nenam kwankyɛn yɛn edi dwa kwankyɛn yɛn car owners yɛn ɛyɛ station officers se kasa no every day yeguso kasa yɛn moa yɛn ho na de bia da bɛyie a yɛde saa nkwanhyia hyɛ no da bi da yɛn kasa ne abayifo no yɛn yɛn ho aduro ne nti aseɛ sɛ wotena hyɛn akyi a ana wotena hyɛn mu a ompa ya ne sɛ wobɛhwɛ sɛ bibia bɛkɔ dwoodwo amoati makodu asomdwem anɔpɛ Ghana achia but emuye machiao ana masakrao beko